ampa entonsi no nyese bia wonya asase no ano aba bia no akofa se ubedua wakyerɛ abakora ebetimi aboa saa nkomo no akoso na ehnefa na saa nkomo no so ekoso na nanamu ne adesie bi ahyese excavator bi enkoye adwuma bi na edienti ana okasa asɛm yi unit committee chairman ewo abesoa yekwekuma bi ya ewo ahafoa no south east mensinemu wo asante mantem hasei ya kyerɛ sɛ nkoda no bɛkɔ school no na obia ne maame ntoma baako ne bɔ ne hwena no nkoda no o kyerɛ sɛ adeɛ bi a asi wɔ sukumu hɔ no ano ɔden na ani nso so enyan ɛne nsɛm hodoɔ bi na nwumere yi ɛka ho a yɛde ɛbrɛ wo sɛ anwumere no nsia brɛm kaseɛ wɔ Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 and a Sompa 98.9 and nika some de hintasem wo mo ne sa ye live e wo Facebook and YouTube no so ye adwuma saa kwam ye no we no fa ho no mo a wo be sia ye nsusue ene wadwenche nyina no wo de ba na ye ho adwuma kama ye nuanom information centers no bebre so ta ye chi a anwumre wode nsam no ma adehye ya edi akoniaba taxi drivers trotro drivers pragia abobo yamu kwankwa nuase enwumam ehyan monten so akpanam yakata wutroya nana kwabra kese na wonmadi nhyiamu ene enwumre yi. This is 93.1 FM. This is 93.1 FM. Ghana Mampani His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo ekopiemu ewo mfimfiri mantamu nebra okopiemu ewo mfimfiri mantamu mpani aka ade ato wo se pani enantekwa sabi asam na de kwabrane enante ntibra okopiemu ewo mfimfiri mantamu ono na yenua bema Erika na ye wosi anamu mfimfiri mantamu hono na wono so so ewo ho ebra na wopa Elmina Fishing Hub hontuma kama na no ana odi atodwa na wo kyerɛ sɛ hwɛ wɔka ade akyerɛ kane mampani John Dramani Mahama sɛ na no ada asɛm bi a wɔka ye no wɔka kyerɛ wiase nyina akɔtena TV so ne radio so a empo ne wiase nyina ɛsere no sɛ dabi wohwɛ de na na Adodankwa Akufo-Addo ɛkyerɛkyerɛ ɛfa Fishing Hub no ye wɔ mfimfiri mantam no a wodi korɔ no de pa wodi sande na men sande pa wodi sande ma men sande pa ana opese wodi ya adehye ya ewo mfimfiri mantam ho na ebra na wo padwuma de no hontuma no na yenua ba ma Erika na ye wo boy amane ye mfimfiri mantam no ho wo kyere ne nsam ne bi. For the fishing industry in this famous city, and which will be a symbol of hope, progress and prosperity for the people of Elmina. I thank the people of Elmina for trusting the Akufo-Addo government to deliver this project, whose sword I cut on 20th August 2020. And I thank you for not listening to the naysayers. I remember that after the sword cutting, the former president, John Dramani Mahama, the perennial NDC presidential candidate, came to Elmina 4 months later in December and described the fishing harbor as, quote, a Sakawa fishing harbor, unquote. He was emphatic in his statements that the construction of the Elmina harbor would never materialize. It is just as well that he is not God. And I'm equally happy that he, together with all the other naysayers, are alive today to see President Akufo-Addo commissioning the Elmina fishing port. Ladies and gentlemen, all of us agree that the fishing industry is an important sector of our nation's economy. The statistics speak for themselves. About 60% of the nation's annual protein is derived from the fishing sector. It contributes about 11% of agriculture's GDP. And it employs about 20% of our nation's workforce through direct and indirect means. That is why the Akufo-Addo government made a decision to improve continuously the infrastructure and conditions of the fishing industry to help improve our cut down post-harvest losses and reduce fish imports in the medium to long term. Omampani Nana Adodankwa Akufo-Addo anusi ya ena yen transport minister Honorable Kwaku Ofori Esiama ono so wesa ne sei. Amefa mo mumwa betnamai.
na mo GPH na mo bo mo the ubo funds mo you maintain because you maintain no na o ma akozi bunu say the next generation nya humfa so a na ye ne so ama humfa so ye de be wako asi etu maintain no na mfa so ba say enne elimina fishing habo ye wi ya benya fishing habo miensa e wo Ghana ha ye sounds why ba kon wo Greater Accra wo Jamestown and no you do about 60%, between 70% complete. We are hoping, say, be and see at the end of the year. No, also, obey, I don't know, commission. Here, you're fashionable and 9. No one penny me no come in there. To see baby one, you be make sure they be improve the fishing activities. Apart from this fishing abonaya, at Nahano, Mikasa is excellency by Cape Coast last year. I know about to a castle here. Fashionable Cape Coast na amanfo say we true for but we hear GPH we hear a coordinate ma edna Cape Coast is one coordinate Omen akobadie soafo yewura kwaku oforia siama ana yete nenkan na dwumade no ase no owura Ebenezer Afaji ono na ye director ewo Western Afenso mfimfiri mantamu edema port yi na wo kyerese no kurani ono so abade a obeka bi Neze onye papro na asam yanga se nyemba ha na imde de masami ubabisa he ore nti o mampen na de dwuma ezewie no dwe edwuma a hyense afi ne ekot na ase ne ya hwe nyimpa do a afa na afa nyina de behia sesi aze ye wo nyimpa anane pia wo bo edwuma no ba no ha no yin cha bia mu no betia nka ya ase won bo so de ye fonkofe bogu a ye ntra ednamanda Bafred na Manansana Yakubu Biabokubia. Wei eye wura Ebenezer Afaji ono na hwe mfimfiri mantam na afenso atoye mantam nyina no eye port ensansamwa ye kwaya nim wo ensamfofrom ye de kan abomamane ye wakase kwan so se ye wura Justice Akwasi anim yebo a wo na homegye mu tese na dwumadie ne nyina aba na wie ne wi asenso mpani akasa no matu a anomasi aka ho bi amampani na do danko akufo Jani tumi so abo owura yire Gertrude tokono amane se madaruma wamra na ono so metena se na yentoto na no ne hwese bibia akokamade a na kyese ono de bedi Akwasi anim yebo ade ne okopia mu awa badwaku ehwetoto nipa no bra omampani ne nado dankwa akufo ado abone din ensampi no de tuwa na mpani fo no so busa na ensampi na omobusa no enesa nipa bebre wadwenempo e de fa temu aguma no se sabio wasam kora e wa temu adwana nimu ono obitime gye aponche wasem nko munya no na akoye ensam bebre sika so onye sika kuma ano omoje no kyerɛ sɛ enya ne saa ɔhu sɛ wiase na ɛwɔ no wohwɛ atemu adwuma no nipa yi adwuma wɔ hɔnom no de wɔwɔ abɔnten de wɔwɔ animu de wɔwɔ akyire de wɔwɔ mfimfini de wɔwɔ bankum wɔ nifa no ɔmo nyinaa dɔɔso boro bɛɛ sɛ mpem nson ne akyire nanso so yɛka atemu agua no ankasa nipa bi ɛwɔ so a ɛyɛ bɛɛ sɛ wɔhanom ne akyire saa no ɛno no na ebi a yɛbɛtumi aka asɛm bi afa wɔn ho na yɛntie yɛ maame no. Judges will do the bidding of the appointing authority. Then your question moved into assuring Ghanaians the judges would work independently. Now, it's difficult for me to appreciate what is meant by the appointing authority because the appointing authority from the Superior Court judges is the president, and with acting on advice and in consultation with the Judicial Council and the Council of State when it comes to the Supreme Court. I think that if there's such a perception, it is a wrong perception because the load of our work with respect to the ordinary Ghanaian hardly has anything to do with appointing authorities. On a daily basis, we are adjudicating tens and hundreds of cases involving the quote-unquote ordinary Joe. Yamame amana so hawa to aso ya yebusa ne se ekoba se bia asem bi e wo court na ye diwie na ho akohia se mpanifon fo monsa enhya ase se me kwabana kase ya mete ha madi boni bia mesusu se boni na madie no sabio atemu mpanifon no etena so bahu se asem a na se de maye no metena se di nkyere ne mako a enye ye gese agya me kwan emu asem so te sen view on death penalty.
What's your view on that? As a Justice of the Supreme Court, I'm mindful of the fact that when cases come to court, if a case came to court, it would be my duty to preside over it. But on a personal level, I do think that the death penalty is too final, and it's something that I would be grateful if the legislative body can begin to look at it. I shot your daughter. It would be final, wouldn't it? It would be, but you see, in criminal law, we are always looking at the mens rea, not just the actus rea. Is that not the essence of a trial? That you take all the necessary evidence and circumstances and sabo nyina ekopie mu ewa badwaku ehwe etoto obia no ye ma me justice get to toko no na ye tene kan sansam nti ma ye nin komo kakra wa homa no so sesese ye ne wura Francis Nyantachi we board head ma Amnesty International Ghana na 18 komo me wura Sompa FM so ne radio asom dire kan o enka osumia akora na bom te sai ne wabusafo nyina je osododo na bibia bokọ de Yakopa do mo bokọ Wararoma yanhwe ne se na ebra ye maame gatu de kopie mu ewo abadwaku ye toto nipa no nsemmie no oka fa ho efa death penalty ene perception bi a nipa wo watemu agwana ni mu no wo ka ne mienu efu a wararoma obesane mu san uni amedase na ye maame asem okan ne Amnesty International asema ye ka no esi so pepepe se death penalty no asa ye ntepu adodo se ye de bo obi na se ye kokunu a ade chine se emre bi ba se nipa no ye sa de no kra no ne hu so a ye kunu wia ye time fa ne mawia se bi no enu ti na ya kan se obi ye pone a ye fa ne to afiase e won ne nyina ye me kan se ye ma mi tokono ma ya afiase se ye mra ne nipa ye adwuma wo court no e ye dan a boni wo mu eti ye ye ne se nipa ye boni ye fa ntu mo ni afiase nyina dan se ebeku no me tie wo pa mira eti de make an say obi ye bone a ye de ni to efiase nyina na se bibi ba se nipa no bone no di ye nya no ne di a e ma ne be jade no ho ache no ne mo so di sa bone na onam oni fiase nyina na se ye kokunu wie na sade ye che na se bibi ba se nipa no di bone no kwanye wo no a ye ti me fa ne ma wiase biem eti mi ne ajadefo ehun se sade no e ha adwene eti na obehu no nansan a na se ni chief justice impanyin fo hyiaye omu nyina age tum se samra na yifi wa beboa Ghana man nyina miwura yanhwe ade ba ko nso a Ghana fo e kire wo madwen bebre se atemwo adwa no animu no ukopie ho a ase no kro ka bi nseda ni ho ye ma me nsem wo kan no emu odu ya ebetim de ye ho ato so kakra se akwanya no eto no sei no a unia ya hwe ewiase aman nyina hunu se ye kum nipa for US for instance omukum nipa nwotwe bia emu baako emfie be na enumati na ba se oye innocent yaso ya hu se Ghana ha se ya mamra ni atemu onsem no problems wom eno mo edo mo to mo se fiase ni nyina ye wo ma se be omu ni sika ne o be fa lawyer for de omati papa eti ene ma me ne adwen pa se sa akufo no de yifi ho a ebeboa na me so me hwe from this point say ekoba se atemu agua no ekoba se bia nipa bebre wa adwempo seketa se proye kanka ne dwirim adore honom no saa no a yentimamufo no eyi agidie be ne yenya ede ma wo mo na ma me wo ba nso so no wo hwe bibi de afri no ho ana uni amedase se yehu se atemu adwuma no dream wo ma ha o man for because say ma agidie wo mu no kofom ye gidie wo mu so kofom a ede nsunsan hodo bebreba emwa o man no enti na obi che krofo a onim so de ne kwa onya atemu ntentem tie bi kwa na yaku no Ghana mra kire sa ye mpese be so sa na ma basa ne so enti ye ma mi egidi se wo ba no betim the reforms bebre aba ama sebe enidaso a wo se enya wo judicial service no ye sabeka ye he ne track record ne ne ma wa ye nyina ye de wo gidie pass obetim aboa amesesa bebrebe aba judicial service no ya na Ghana fo bebre nso wa adwen se uyi be ma firi ho na wo de oba abehye na nan no wo hwe gabo a ye wura kwasi anim wagya to ho a ye ma me get to do betimi akoba sa gabo no uni amedase me wo gidie pass amamu obi a ye ntoaso
ene ko bia ne de odi kan no so twa esapa de odi etie no se de maame ne kan se omo no ma ye adwuma nyina twa sapa no omo sa no mu twae no papa e wom ne petrol so omo nyina obehwe no de improve na administration e gidi so betima ye sa de ne pa amana bro so ewura awrade asum de nka wa nwumere yo council Owura Francis Nyantachi we boche edema Amnesty International Ghana na yete ne nkan yegu so koyanim na ena ye maame no nsampi ana wode atudwa ba ko wode tudwa yese na mpanifo no ebusa ne se ye maame getu araba se se nyame ye wadom na se bia tumi no ye de hye won sasei no a sabi o me kwabena kase amete na me maame abena ba wa hafo me hame na mafa aduana ba se maame me yire a me ba wa anu ni o aduana ba na bogu se ku ha kwabena kase abogu se ku ha kwabena hwan ni e wadwuma ani me se me mpra maame be bu mani so ma bibia ye me na wo ba so sabi o tafrim anubom skovich ukọ wa wo yonko ba eno so so no ugina sen ana o si oh sade enema esi etie no de no kura nyame anim nie ye ba hunu sade enema esi konti sa ya nhwe na ya nka enema yie pa ya de se ebetumi ahadwe yie pa enti sampani fo etoto na no nyame ya adom na se obetena kunwa no so a obehunu ni a obeye de afa ho. Judges will do the bidding of the appointing authority. Then your question moved into assuring Ghanaians the judges would work independently. Now, it's difficult for me to appreciate what is meant by the appointing authority because the appointing authority from the Superior Court judges is the president, and with acting on advice and in consultation with the Judicial Council and the Council of State when it comes to the Supreme Court. I think that if there's such a perception, it is a wrong perception because the load of our work with respect to the ordinary Ghanaian hardly has anything to do with appointing authorities. On a daily basis, we are adjudicating tens and hundreds of cases involving the quote-unquote ordinary Joe. Then, as to whether judges give decisions on the basis of independence, independence is always linked with law. And as long as our decisions are premised on law, they must be presumed to have been arrived at independently. What will I do? Consistent engagement with the community of Ghana through the media, regarding how the adjudication process functions and consistent engagement with judges themselves and with judicial service staff. Abusaya maame Gertrude we no na wo kasa edefa sade entanchia esi koso watemuo egwananum sabi akwabena me wa ha mi ni kapre na me ne obi anya asam sika me ne enti na yebu asam no ede agumi so na ye maame eka no na yenkotie ebe na wo kasa LG BTK woni ho ahwanom no sabi oba obahu de obaye no yenkotie no. Wish you the very best. And lastly, as a Christian and a lawyer, having indicated to us just in a short while how you've managed these two, what would be your professional legal position and your faith position on the matter of LGBTQ and the position of the Law Institute? I think I have made it clear that when I walk into court, all my thoughts are soaked in the law. On the law. Yeah, so the law we make, she will implement, she will apply it. I wish you the very best, your leadership. We yama me get to the na yebusa ne nsam yemfansi wona yenko MPP amanyoko no nsam kakra na NPP amanyoko no di mu aye gina no enchekra sade ye di kan bo mamane no nipa pia twe onti se wobese wodi NPP amanyoko nanim na nyame ya atom na mpanifo age wontum wi pia ko anim kakra na kese obaye mampani e wo Ghana ha se ya na ensampi ene course e wa salam down e wo nkramantam mu e bra party no mpanifo ne ade ehia na NPP national chairman bra na woni nsamtwerofo di nkomo wo party no atra ye kese mu no ene wode to woni a sabi watwe wonti e bra bo ache ja kwa de ni morning kofi konadu aprekunum ene kwabra je ni mu anim se obi a nhwe na woni ni huni wudi huni no so nterese sabi o woni a embra e wo nsam no so ntimi nhwe enye o madwuma yi ade na omkoye no bibia obi abete no ho ase ewia bebo ade bia omuyem nso. Yes, we are expecting interested party people to come and express interest in filing to contest. Forms are available. They will be told how much, in fact they know how much to pay upon returning the completed forms.
and then the process will be rolled out. So there is nothing to stop us. We have started. We are not turning back. So we expect a free and fair election. You can't tell. Until now, we were hearing unofficially up to about 9 different interested people. But you said 4 people have shown up. I haven't met any of them, so I don't know. Some may pick, but may not even return the forms. We are waiting for the others who have expressed interest in one way or the other, not in written form, but we've seen them posturing around. So we expect that others will come. There are rules and regulations, guidelines governing these things. We expect that people will go by those rules and regulations. Stephen Ayensu in team one year NPP national chairman in Samoa. What the man some for day ewo party no atra kese ewo enkamantam no emu. Yeda so agyramu ewo amanyosem anim ho ansensem a. Na national chairman Edema Baumia fan club chairman Eric Kwabena Twumasi Ankra. Ana wode atodwa ana o kire se no kura nyame anim ni Dr. Alhaj Mahmoud Bamia wonne bedi kan kura akwafa na krata den se do mo ni siesie abre no se wadi Baumia ne bre ni no anya de se o mo ye lusu kura yente sam kakra de man sam trofo yes in a form we cool na ye hu se o MPP onu no betime di enim na 2025 no mbra metina konya no so onu no betime aboaye ye bebe o mi se mi free north ni fi tamale na me bae no ye hu se no for ni me bi o ha ye ni me bi ahyehyehye se makanche MP school ko baba o me ha me hu se umnya Baumia ne fan club no ye na ya adwense be pick form no e dia mayura Baumia ye ni Baumia nanti almost 10 good years ni emra oba ya na ye te fan club ni didi na chi enti ye hwenuma papa ne ye na ho brase ne kasa ne bibia kire se o se Baumia fan club no yetumi ye bibi hye na nimonyam enti ye ba ya na je se ye ko Tia bank na wie ye secretary nyakopo bo no dura e be pick form no ne dia command o Jubilee house ne we say Baumia fan club for a pick form no dia man ye pen ye papa no ye peso o ye cheze mi hu ne enye sa ye be so me ayi no so a the same thing ene ye beba be twesika no e dia man no ye pen se obeye obetu frank ama MPP na obeye president e wo Ghana. Where national chairman de ma Baumia fan club chairman Eric Kwabena Twumasi Ankra and yet in Kajumadi no ase no chitafo no bi so koi yenti o nsam kakra de man sam trofo yes in a form we cool na ye hu se o MPP onu no betime di enim na 2025 no mbra metina konya no so onu no betime aboaye ye bebe o mi se mi free north ni fi tamale na me bae no ye hu se no for ni me bi o ha ye ni me bi ahyehyehye se makanche MP school ko baba o me ha me hu se umnya wani a ututumi be nim ba ban betina ba mu ye adwuma magana enti no for sesi yes ya gbabo so se ba o mi atumi be president o Ghana dia na no for ye ko school na ye nsusu ye medi Ghana so ye nsu ye magana engine yie enu nti na e wo ha no pe de enti a ye ba ha group ya hu so ma hye ntale o ho aye fefefe the friend it is possible for Baumia ye do Baumia bebre sa group ye ya me ameka say me na me da sa group na no a me ye one national ya ba bia e bi wo ho na de enti a ye do papa ni bebre ni say papa no wa ho brase ne kasa obu opani obu akwala he digital o da ba na wuti ufie na wasendi mobile money ama wo maame ene obi mfro ka nko ba bi pe o tu fie no wa frɛ ka no Baumia fan club chitafo ni bi ana yete wo mkan eno achi yewura boache agya konso ekofa ne de na kasamafo ede ma boache agya ko woni a woton ne nsam no eye owura boache agya ko dido na afre no okwampa agyeman ne nsam a wode man nsam trofoni ye papa ono abo boache agya ko enye ne ana oba be so ahwe Obekai Legon, Papa Ebemu, Nenso Party Adishie, Osia here for a catcher and said, Debbie, Sebre de Yenimo, Antibomodia co Nasan Bra. And also Utiena Supem, Ecoy, no coy and sono, almost like catching as a woqua and cotina, Nemo Branabaya, Party Numu Ejuma, Sanya Baya Yebehunu ye, Ama Yena Babia. One who said, me ya man said ni
me kwame menu nie ama yen so yetimi abowudin ode asompa eye be som MPP no nanya say time no crampo ana ode som MPP abra na oye adwuma o America na buzia numu apen so om fan club no giremu no na ye won na omo ebo modern ase omo di sika eba FM etwagu ye eye okwampa agyeman national spokesperson de ma boache ajakun ye ne be ma kwadwo baafo na bra okọ ho na wo ho kwadwo awrade asomdwe nka wanwumere yi enka so mini atete na bom te sen yesu ntime ho na so yame adom bia ba ko ne ho te sen kwadwo well nana u bitame de ekọ so ewo MPP atena ya na ye enikasem na ye nidisem na ye ahwaho a ne nyina ne se bra be nomination ebe anofa be 10:38 no na eku a friend for Baumia na fan club for Baumia and answer it's possible for Baumia omo energy kan wo ho ananka omo ba be for omo form and sana boache jakun etim eba ye kwabena Japan so e de ba ye na eja kunadu apreku so ebe fa ne de e na adanimu na any system and answer ni kasem esi ye ne se eye Baumia fan club and it's possible for Baumia for ne eba ye no bro am be nomination omo le di kan e wo nomination room omo kwa form omo ko du ono ana director of election ebuta omo say omo nan tese ne say omo so be form sama Baumia so ebuta omo say na omo di authorization letter e dey free Baumia o na omo say dey bi ana ni makon e sáré tu da say ekuo we dey party ni enimu ana omo say ai mumu ni mu ye dia Baumia enimu ye ana party ni show omo say omo nko je eye authorization forms and famra na we no mo call ya omo beba ama mabi ma akopim se no num ne boy ya omo bedru ye ho ana mpelifo ne ka che omo se omo nko eye eda e benada na omo aba be pim e wo ho camera me no ka che de jumadi ni nyina abawi eye enne nipa e mako enan ene fa omo form eye kwabna je e Japan boache e Jakun eye Francis Adenimo ena kufikuradu apreku doctor nipa enan ene fa omo form se na ene jumadi ni nyina omo de abawi ye nyame ya adom a ejoada omo beto adwumadi no so na bibia akoso enti se de wo bitame no ene de wo bepimu NPP atena ye hono na nomination no ene omo bi nipa 9 ene efaye eye Baumia fo na omo ba ene de party ni estate omo amfa from senior ne se omo anji authorization letter MP Baumia e da papa kwadwo baafo ama ne boyfriend kramantamu ana wode ebre ye anwumere nsi abrem kase ne Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 so ekuramu ewo enkranza sunwane Sompa 98.9 mo so kuram ye nyina ne aka bomu a ye de ensam no ema wo ye kɔ ensam foforo me da so agiramu wo NPP amanyokonu etimu ene anopa ebra o mahine odubu a chetena se wade a che badwumadie no so no one national first vice chairman ma NPP amanyokonu ye wura Dankwa Smith bote 18 komo ana ye busa ne se nipa bebre atwe wonti se ampa wo mo so enya franka kura dibre na obekura e de ma NPP amanyokonu na party ne nhye ne ade no emu nsam tesan to create a breed of this, you know. Let's say, I want to say, over far, which you have 50,000, maybe about which you have 300,000. Now, we are about to be vet in the next say we will qualify and that's all qualify. Say, almost far, no one will qualify, able to 5 for. You have to speak special boot, special booty. A special booty, the member so 26th August, and you have to special booty. Maybe E5. The E5 for what? The member got 2 about the November 4th. Maybe you do with the party in 2024. Savage said it. Oh, yeah, I am going to work in the by the way over take. We have a good news to be and a supporter to be or yeah, or I am a papa. Oh, how. What's about we got clarity? I don't talk with you, but I don't talk with you. You do that, by the way, I love you. Oh, yeah, the tobacco. Yeah, Papa, and say, I saw that no, we have to do that because that's what you be at what you could do. You ever said now we depend the matter what no comedian who made that mama friends and break out the paper. I was saying making sure say at the day I give you a to your bodies I don't know for you because it be a 4 I will not on the pray you may be I would need it I was in that one but say now you had to come for your form as I present here exactly your form to some by I would say I was saying you're making sure say a quiet I will party them now I say 2 years will be reading finally on the 4th November if now but the to and they are for 2024. We ever read it. We need the other 20 days, super league. We need the other 20 days, and Fana 1 day November also.
we di aba to de do be di azage and the congress bi aba to de on 4th November no November to ko every congress be to on the congress level but for delegates every region be to the origin for so be ba 300 National First Vice Chairman Edema NPP Amanyoko no Yewura Dankwa Smith Butano Pay one Yewura Mahine Odebuache and a decent come afa yanko bono mantam no emu Madam Justina Owusu Banahene and a bono mantam no soafo na anopai one yenuanom Sompa 98.9 edin komabra na ensiamudie ekoso na ne nyina no eyese ekwampa obetumi ahwe afaso sade ebeya aban ne nwuma de ne nsa aka de wasase de ewuwura mu ane ade no obetumi ahwe na watensa de afiri hu dwumadie no ase no mensene mpanifo bebre eba ho no mu a omoso de omanum nyam ebetamu ewo dwumadie no ase na ebra ye maame kasa na wo kire se nkontabuo mu no wo ka ne prince ohwa dwumadi ahodo ya aban no de ne nsa aka afiri 2017 no 692 dwumadi nko a afiri 2017 no ana wo bu nkonto ahwanso aba fom se emu 536 ya wo de ko ham chichemu a 77.46% de aban no wie ya wate ne nsa de afiri hu ebiemu nso omosa busa no ekire mu se na de he nso ana sabio eguso a ekoso yenya no busa na sasa no se emu oha aduonum ansia ya wo de ko ha mu chichemu a 22.54% so egusu ya ekoso ye mama Justina Owusu Banahene. A total of 692 projects have been implemented, out of which 536 representing 77% are completed, and 156 projects representing 22.54% are ongoing. That Ghana implemented 102 projects and stands the highest in the region, whilst the One West with 27 projects is the lowest. It is my fervent hope that the region will benefit from more projects in the coming years. Green Manager of the Forestry Commission. To sustain the Green Ghana project in the North region, I wish to propose for the consideration by this August House that all the assemblies across the region should incorporate a bylaw of the landscaping and planting of at least 2 trees as a precondition for granting building permits to prospective property developers. Yeah. Obesity dying, also in the private school, also in the whatever. Yes, let us go to this place, Bedu, that at least 2 trees as a precondition for granting building permits to prospective property. With this approach, I strongly believe that the Green Ghana project will be sustainable in our region. Orientation and training of the newly recruited staff. Orientation and training of newly recruited staff posted to the various assemblies is very crucial to building their skills and competence for effective and efficient performance at their work. Accordingly, I wish to implore all honorable municipal administrative executives to make sure these new officers attend the training program to be rolled out in due course. You will recall that this exercise has been kept as one of the key performance indicators, contribution and support by the assemblies towards reconstruction of residency wall. In fact, I wish we close early. Na ye maame Justina Owusu Banahene amana nso wansam trofo sa busa na se na kwan hodo so onpotem ho no eho asam tesan. Road infrastructure. Ladies and gentlemen, we all agree that the roads network across the length and breadth of the region is not the best we wish for. Ongoing works on these roads have stalled due to delay in payment of completed works to contractors as a result of the recent global economic challenges. It is my expectation that the government will in the coming months step up efforts to put these roads into good shape. And the first case of the road is the new Doma Jani Mantra, the Timawanchi road. That is why our eastern corridor. And this road alone, I've been to Minister for Transport, Minister for Roads, 7 solid times. Ene ya etwagu ye ya maame Justina Owusu Banahene wonene bono mantam no soafo na ye nuanom Sompa 98.9 eboaboa saa nsam na nyina no a wode breye no wamana nso honom a woni mo fampani fonso edi nkomo sade ebe ya wo mahunu se ampa sade sesei no kuadwuma no esi ko enkankan woni a woye tomatoes ho adwuma e wo bono mantam no emu no na ebra Sompa 98.9 atisi mu no ena omne opani ba ko efe ne se amenga edi enkomo sa wodi woni kiremu e wo bono mantam no sei no a
wɔne ne pani kwankyerɛfoɔ hwekua adwuma no afɛ so fudie ho nsɛm soɔ ɛna yɛn nuanom ebusa ne sɛ sesei no ɛyɛ ne nteɛ sɛ mpanimfoɔ yɛ hwekua adwuma ho nsɛm ɛwɔ man mu no wɔn de aba sɛ aba yɛ fɛn sɛ raja ɛna afɛ so kobra no ɛno na yɛ adeɛ a nananom akuafoɔ yɛ a wɔyɛ patra dua mako ne ntoosi no ɛwɔ so ɔhwɛ nkanka ne ntoosifoɔ no na wɔtumi dua na ɛnum asɛm te sɛ wura mega ekyirem. Problem started by then they panic and they start doing anything. Okay. Because tomatoes and idea we bibiano, you were spraying shadows. Abia every 1 week and 2 weeks you have to spray. The word schedule now, if you are following the schedule, you are able to manage it. But if you are not doing it, and finally you see, say, hey, 1 day, 2, 3 days, one call, then the following day you go and see many problems. See that you will be forced to, to go extra. The yield is high, the dry matter content is high, it's closer to the Burkina variety. Broman Tamapani Quantrefo, Hickia Jumana Face of Fudia Sam, so 1 year, Yanama Sompa 98.9. Ya was Sunane, and it is her and Komoi. Uramenga, and Yaten and Kane. A fair Quayanimu, a war, and some food from moi. If you Sunia near boy Ramu, Afaquano, Sonia Copium, Ewa Hafuano, Southeast Mansinimu, Ewa Asante Mantamun. Ora Ampem Daku Nicholas, and a unit committee chairman, Ewa Abeswa. Abeswa eye kurokuma bi ewo ahafoano Southeast Mansinimu wo Asante Mantem hase de efiri wo ba no anya nika asem kura ne nyina kire se Abeswa DA Primary School ya kire se wo hwe primary school no mu a enipa egu school no mu anya agro primary 1 fo no ene 2 fo no se na kire fo no se omontena fie na de ma sa asem wo nyina aba nyina no eye se nokura ni enema ha pa wo be ko school anopa na kire se enkoda no awura classroom se omokosua de no bo sena nkwara no nyina asa pie aba abonten adane a sabi anwumre obi didi nti wahu de amechire mpanifo bio sa nkwada bio sa hinifo omakose dem ho femfram ya kire se hadwen papa na yentie yewura ampem dako pa me committee ni ba ko kan ho me ko hwe ko ene chese ne kure do aso na yes no free edugama onso aba no onso aba be case or report case ni ma educational director no yo mututu anamon pesa ni ma so no mo dikan ya be ka say because bi ma o mo be close school no ko se bi hu ne pumesi bre ne chese akoso ne chese anamon na bo she na no mo she no so o mo yes ani ma no eno ti o mo man kra no 1 to 2 no e be fi nura ne ma assemblyman to anamon ko director no edugama ko pa chawa senka e betimi anka on de mankura no enkoskun na yebehwe bambon sebe ya sane man enkobi ni assemblyman ni mpanyifo nananom epe boys ni bi wejo ma omohwe hosa edi va be sebe 1.5 years de yantifi bi be nansane no ayu se we asa akwakusi no enye classroom ba ko na ya na eteste ene besi a kolen ni ebeba no ekwakusi classroom fofo se bia classroom ba ko no mo yesi wa o mo yesa ne ma no no me ne me committee for na twinsu e basa na assemblyman ne committee for na ya kokoro e basa bia ina ekodi se adwuma no ekokoro fa ze no de in fact e ya bruso ade me ni se ke ya de ayi nim se nipa se na ke ye de anke be kwa kota ko me nim nipa obosa abra no unit committee chairman ye wo Abeswa ye ka ho asem no e wo Hafoano Southeast Mansinimu wo Asante Mantem ye wura ampem dako na ye te ne nkanu achi samtrofo sa busa ne se na nipa bonfo bi eyesa no te se pa no mo be ye den ya free opinion leaders ni nyina okruma mo ka bi hum bia se ya me adom ne bonno miensa nyina na nanon mpanyifo asofofo opinion leaders nyina ebesia ni masters ni nyina nyina ebesia o masters for asom demo na yesi ya pe 7.6 bre se be ya betime nya bia ko ka kire education director ni mpanyifo se be ya mbe bi school na mai sa ade ne so na enye Sompa enya dia o se nipa yeso so unya akura wo yese nipa enwu kwampo nyankopɔ enwu ye no me kese ma de mesre amanfo nse ke betimi enko because e basa na school fo nkora no no na ye ha o mu kese se school fo nkora e tifi e bi betimi akɔfu makɔpra bi betimi nyema bebre betimi atɔ abra mu tifi etimi sre amanfo no mo a mo de sa abɔne na si o trimi so mo bedie no betimi enko mu nyai na school fo no so mo mo bra se de be ya teacher fo no betimi atɔ mo ade ama da atɔ mo so abe mpanyimpa Yewura ampem dako o unit committee chairman ewo Abeswa ne ho nsam ana yade atodwa no yeguso ewo unit committee ene mu nsensam no ano na ensam bi so efiri sukwa ya eno ewo ba bi te se kwawu ene ne mpota mu eba ewo poye mantam no ekyere se
nananom ane adesie wo ewo sukwa ho no bu afu papa sukwa ho no wo yekua adwuma wo ho yie pa na omo kyerɛ sɛ ɛyɛ bibi adwumakuo bi aba ho no mu a wo de excavator akɛsie aba kurom ho no omo asɛm nyinaa kyerɛ sɛ omo bɛfa sample no omo bɛfa yankasa yɛ ne tua sɛ galamsey fo so kɔ side no omo ka sɛ omo fa sample a omo tumi fa sample na aboro bɛsa bosom bɛsɛ numu na sensia ne nyinaa no omo fa sample na aka ho bi ama unit committee chairman ya wo sukwa ho no owura aboagye de ato dwa kyerɛ sɛ adwumakuo no mpɛne to empɛne no a amra na omo agya ne ho nyinaa no omo sa mɛkata so nyɛ saa baabi ahyehye wɔ no omo behu ɛna omo bɛfrɛ me de ɛsɔre yɛ pɛ ɛna yakɔkɔ hu na na tia me wo kurum hɔ de me kɔ no hɔ na me kyerɛ sɛ de abari nti yakɔ chief ya hene no ante kuru no mote banka yakɔ no hɔ aba de yakɔ no hɔ ne chief ya ne kɔ kasae na yɛ so onkyerɛ so bia so mfa excavator bia amra ha de me kɔ sudin fo kɔ bɔ mama ne frɛfiri nkura bɛn yakɔ ya mpala no mo yɛ adwuma ɛna ɔmo de matufo ɛne atuo ɛne nadeɛ ɛne bae na yɛn so yɛ spare yɛ no ɔmo de tua so paa enti de yɛ sɛ akyiri yɛ sinke bɛhye excavator no ɛna yɛ hene ne frɛ yɛn sɛ ɔpa akya afei ya na ɛde na si so agya ɔmpɛ sɛ ɔha obi abɛba ne wɔn obi akwanti yɛn twɛn no to ɔhene bae me no ɔmo kan nzese de ane sɛ yapa mo ma de ɔmo excavator no kɔ amana no tu amana kɔ kata so yɛsi wɔ nsi ha biem efiri na kɔ excavator ɛden yo gold ni no sɛ owura no odi ani mo ne yɛhwehwɛ ne kurom ha biem yɛhu ne ha wɔne ne ka nyina ɛbɛhye no firi na kɔ yɛhu ne ha wɔne mpa dunum ne na wɔne ne ka ni nyina ɛbɛhye no wɔn ma no nkɔ ɛman ne ɛsra ban so wɔn mɛboa yɛn sanse de sɛ aban yɛn ma koko wɔn ma mɛ wɔn ma kubesi yɛ nua akura ase ne ɛte yɛ ni hwee yankɔ sukuu ankɔ akyiri yɛ deɛ na adɔ te wɔn ma kwa yɛ ma kwa so wɔn mɛsrɛ yɛn nneɛma yɛ abra bɔ si afei so ne yɛ hwɛ ɛma sukuu yɛ sra aban sɛ yɛampa sɛ aban sɛ ɔmbra galamsey di a ɔmra yɛ mmoa ɛne yɛ atwagu yɛ ɛyɛ ɔpani aboagye wɔka adehyeɛ yɛ a ɛwɔ sukwa yɛka ho asɛm no ɛyɛ baabi yɛ akuadwuma pa ɛne wɔyɛ ɛwɔ kwawu south municipal no mu ɛwɔ ɛpoyɛ mantamu ɛna ɔde saa nsɛm wɔ yi ɛto dwa ɔmani abere yie paa na yɛntie adehyeɛ no bi nso Yes, Galamsey is some media. You can't see a bed print or Chaka near. So, I'm the other and Baby to Galamsey now. Yeah, the truck, a bit your more yard in Wasa. Yam print net or Chaka. Yamane. It's one pedia, on passing just was in the Media, Mom's Yabu. These are only the Galafu. I have a Sagalafu at the Aqua and Mochile. Mr. Galamsey, young print net. I a sense of supervision and one year sanum, a cocoa both for mum, a lunia sanum, Yako forest yard, a lunia sanum, Coco, you any other shot, a cocoa soon. Namu Baba Tutu, Sa and Sui Asanwa, young print net. A tracker home, Cosham Round to a door, and I, yes, 1 o'clock, and you go to a 2 on the back room, and yes, and Kuma. Sani yeli ha dia ko tuya enti yam pinna am preacher me pa chaw Galamsey sukwa ha ye hia Galamsey e wa ha even though say ye Galamsey wa ha ye nsa ase nyina be sei entiri ma mo ba nkwala nketenketi e dia abraben pa no mo bebo ye nya bi ye nya asase bi mpo ma obi nkodua buru ana ba ode wo so ene nya bi e de atwa di so ada se enti sukwa ha de ya me ka go sini se Galamsey ye hia Galamsey e kurom adehyeɛ yɛ a ɛwɔ sukwa yɛ no ɛwɔ kwawu south wɔ ɛpoyɛ mantamu nsɛm a wɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ ɛno no yɛnkɔ yɛ nim ɛwɔ nsɛm foforɔ mu na ahafoa no south west mansi no mu apɔmuden atraeɛ no nɛnɛ matwerɛ krataa kɔma dc yɛ wɔ ahafoa no south west hɔnom sɛ ɔmo serɛ no ada ɔmo ma aban asonte sɛ ɛto ahodoɔ a sabio ɛda abɛɛfo amoasetam yɛ fɛ no paade no soɔ no ɔmo nhwɛ na onyi ɛmfamfiri hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛ nua no bosome so na sɛ wɔtu wɔn kwan no a kaa na ɔbɛtena mu no mframa bɛfa wɔn ho yie paa na biribiara nso atumi ayɛ kama dr ruben bɛgyira ne nsɛm a ɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ ni na deɛ kyerɛ no sɛ amansa nyina afidi da fa mmaa nsa abu ho na ɔbaa biara ɛno ebi ohokra free mfie du mie no a ko mfie eduana na etwiri eno yebu yensa nsa buo no
ɛyɛ ɔbɔ adeɛ no nhyehyɛ a wɔde abɔ ɛma sɛ saa nsa buo no ni hɔ a anka mansa nyina yɛ ase bɛhye nenso ɛma wɔ ha bebree titiro ɛmayewa a wɔnom ɛwɔ ebibire mu ha ɛne aman ahoro so no ɔmo ha bebree sɛ obu wɔn sa ɛma bebree ɛnni sika a wɔde tɔ ade a yɛde siesie ho yɛ sanitary pass ɛne nti na yɛdi saa afidi da no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a amayɔfoɔ ɛne obi biara wɔ bi otumi ka bi ɛwɔ baabiara no obɛtumi aboa na aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛmansa buo ho nhyehyɛ bi bibia ɛbɛtumi aboa na wɔmotumi anya kokoduro na wɔmotumi ebu nsa na ɛtumi aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi akɔ so aboa dwumadi akɔ so wɔ ɔman no mu no ɛbɛtumi akɔ so nti yɛbɔ tae no sɛ yɛbɔ dewro akyerɛ stakeholders tito deɛ yɛpɛa ne sɛ sika a ɛyɛ ɛto a ɛda sanitary pass so wɔ yɛ man mu no ɛdɔɔso wei ɛyɛ Dr. Ruben Bajira wɔno na ɛyɛ pani kwankyerɛfoɔ ɛwɔ Hafoano South West mansi no mu sɛ wɔhwɛ apɔmuden ho nsɛm so na ɔpani a wɔsi abana na mu ɛwɔ hɔnom sɛ DC Honorable Joseph Frimpong Bonsu wɔno nso so ɛna gye krataa yi a wɔde ɛsra aban sɛ ɛtoɔ no wɔnyi ɛmfamfiri so na makwan ma ho henha wɔn ɛwɔ bosomi akwantuo no mu no Honorable nso ɛde nsɛm kakra ɛto dwa the music menstrual hygiene and then celebrate the whole world. And then also this so almost celebrated come up. Now no pen of don't petition number. Said the bay about be a twat that sanitary party so ama the bonaba for ma crown so much should be. You claim me my teacher me. I mean and crown how I know so your mom do adolescent age woman street one of 20 minutes central party man it don't go local ones be that's one mom hygienic in so ever for the norm this petition about so there's mom say the document be here better so get that come and the corporate quarters so the be on so bit my boy na yet me sa taxes that so no office so I'm going to about for my we DC ya wo Hafoano and out say what in some to Jano Southwest Mansinimo, Honorable Joseph Frimpong Bonsu. Yet I saw war, yen we are man on the yerenum aquantu bra utuno bosumino emwa. Ne we are singing daya, what de air cayeno. I have one Southwest and Penifono so no do a mushim power, as Sante Mantem has say. Now just say we are singing na a better Madeno air cost one or much say almost ran another dankwa a kufuado pa. And I will must say, yen nua ma no wo mo a ene edum ye bibia wo wi oba fira brabo no mu a enye yie oba ni abrabo no mu a sabi o dress nkura ye bisi basa o yere nya kura tisa wo nko a nsam de yamafo kan bebere na no na owura yere abena akuamoa boaten wode ensam atu jamami wo sori gina bo aboso pa se ye makwan na mantimi nsua de a bongoma seyi a na o madwene nyina anya hye ngoma sua de eye ana wɔkyerɛ sɛ no kura nyame anim ni sampanifo betima tie ensɛm wɔ mo ka no na bosomi akwantu kakra ye ma ne betuo so ye sa de ɛto toto saa ne ma no so de a ɛbɛ hadwen ya sabi enye nenko ene ye de boa wo bi sa wo mo a ye sa girls club se aya ye ma wo mo hu nimde ɛfa kwan a wo mo nkasa benya confidence wo mo mu na wo menya botai bi ne da yesu bi asi wo mo ani so na wo mo aprea konkan so benya da che papa ni ntino some materials oba club no mu ani ye de ma busumi bia ye de ma wo mo na ene de ye dwumadie ne titiro ne sɛ sani ade ne buo si ko sɛ Ghana aban anhwɛ titiro enyi emfiri hɔ sani import tax 20% wenyi emfiri hɔ enyi VAT no so 15% na emfiri hɔ. It is like condemning these girls to a future of uncertainty, a very bad, bleak future. And until a man, and you see a desire petition, if we say, your man penny for no, your mini penny, so we shall be a young man, you want us woman to me on society anymore, my own dear. A conditional mamma, I was saying a paddy, any free, sappy, and Qualano, and yes, warm pay, and Tino Mutima. Sema enchima wa Ghana ye ya no ebedu mrebe no ye enchima anwo a ebe de ne ye nipa ama ye buma ye nya mema ama ma ye omo de wo se mama mema ye ne nya ma nso ama ma ye sanya e wo se ma ye
Enunti any and ne this petition record. Now Mr. Women's Health to Wealth ye can't dear ye dear chilio ye yan kasakeke and I make an ya say a party now petition and then also ye be dear chile or pim say a baby more ye be at least up to basic school dear a collebi obun and sour homo a bind beboa say obenya ni abosumi a swan obetumi at the abo home brand. Ekuo ya ye fene se woman health to wealth maame pani ya wodi omonimo eye maame ekua moaboaten ne nsam a wode ma nsamtwerofo ene no yenko enwumasuamuan na wotwi mu enwuma no de bebre na wakenkan bebre na wate ho asem nanso so baako a ebeto odwa na obia eka ho asem no eye de na kamea kwakoye se wo hwe krata no su ene ne ban ne nyanya mu a na kamea kwakoye se nsem bi ewo mu akokɔ da akyire krama da akyire wɔkra da akyire ɛne abo efre sɛ kurokoko da akyire a anopa kwana wote sɛ ɔmahene odubu ate na ɔmo ka ho asɛm wɔ no ɛno aka ho bi ma kyɛ sɛmpanifo bebre nso nam aba efotentafidie no so a ɔmo nso ɛkyerɛ wɔn adwen ɛde afa saa nsɛm no ɛho na ɛba asa no na yɛdi nkɔmɔ ɛde afa akyire yie paa na Sompa kaseɛ yɛne ɔpani a wɔne amansan edi nkita ho ɛde ma nwumasua tanayɛ no wɔwura akwasi kwaten ebusa ne sɛ papa krata no aba abɔnten o for the record, so no, the person can say Ministry of Education, yes, aka na yenisu diachi, share reports of media concerning textbook, white church history of Ghana for basic schools, learners book 4. Now, for the record, so no, the person can say in terms of a process, was woman from Ansana, Naka, share agency almost share normal sedians on Beijing woman too many content in your tumuno, and Famusa and query, into that particular content in your content, Naka Adia Tumu. Now, Cecilia Menoka said, the Minister for Education, Ura, Dr. said to Matun and Safre, book publishers and penny for more channel, anyone more details in Yaza Mombra, now Moma pass who as a monkana, Yerheni. I'm said the who here partners and menu yard, Naka, I and she say, Minister Sasha said, one man director publishers of the textbooks, they will withdraw material in the free market, copy say, and who some cano, a bakery. Pimpri Ameno can say the Naka direct one most of them withdraw the content of the said publication. Na Minister Swatton say invite you almost one na omo enka ho asem. Enti baby a san ko twetwe ni bedru bia so no ye ma PCFM so ate. Ma enwumasua atana ya no nyina no ye nsam a efa enwuma bi aba abonten so ade hye kasatia no afa yenko sunwane na yenni nkomoy ade hye ya ewo bono mantam no kropon mu na omode nsam eto yenuanom Sompa 98.9 animu na akwa nyako no chiame nimonom ne na napoku piesie no mu wo hono a mu ansa ade hye ni bi na start frefre wo me frefre wo mu yi na de yedi asem a ma akwa ni Sompa FM mi anedi asem a bibi mi fie wura kwan a wode me faso no medwuru ho amente ase so hu bibi no mu fre chiame nimo no mo fene na poku piesie no sa nsam sisem nka bi mame o nsam sisem nka bi mame sa me man tim nka bi mame o ene ye sa tese efie wura betewa bosome so ya no obo uprum wakatua ya tua wo ka nyina no na efie wura bi abaje ko wo ho ahomache a ebi kwa na wo twa nyame ani mikra bi ya no kunu bo mpaye ya mo nsa atade bo wa na se ye bo uprum efie wura no abusa wo se akwa nya akodan no basa ha bi ma na se memfama nipa afro efisa na wi akwa adwuma no obi aba kire so ba be hai mo se na akwa amura nanim akwa so na so ni omura nanim sai ya na yentie adehye no biai study o musika nsam no kire se ade se hadwen ye pa na nke pa mo ne no di amamo so ne no awoso kakranti abusua ye de madwen channel ba Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 ewo sunwane ene ne mpotamu ena afen so ko nkranza ene ne mpotamu a eye Sompa 90.7 uduru nkranza ene ne mpotamu a adaje ni poso de ma wo mokra mo biemu sayi a nyame nsira mo papa yeda mase yeda dwenkyere no ba eye 3A Herbal Center dama ena dwenkyere no yete eba 3A Herbal Center say wodi anu yesisiade ana eye koko eye yamtim me pa to tie ye nduro no ye ba ye kire wo mu se enema miensa wei ye yare no
ɛno na etu aseɛ bra ɛma biem hyɛ hɔ no nso etu aseɛ ɛbra ɛma biem sisi yadeɛ kooko ɛne ayamtim kooko no wɔ wo nipadua no mu ɛwɔ ani afifiri hene adi sɛn nafua sɛn wode aduro bi aka yɛ wantumi anaa na tiɛi deɛ matri herbal center deɛ no danso ne sɛ yɛyɛ duro no sɛ wonom a ɛni wɔ haw biara wɔ wo nipadua no so ɛna wonom nso a wobɛtumi de atu kwan akɔ baabi a wopɛ sɛ wokɔ ɛnyɛ aduro no bi a wonom a sɛbi wofo kaa koraa gye sɛ kuraba ɛhɛ wo baage no mu wɔ no nti yɛ deɛ no wodeɛ no yɛ sisiyadeɛ kooko ɛne ayamtim a ɛyɛ 3A herbal center ɛnsa no adwuma no aduro no bi na wɔ sɛ wopɛ ɛkyerɛ kwan na wonom yɛto den kooko master mepatɔ tie Kolinak Dani Heba Mr. Heba ɛna Pidank Kolinak Dani Heba Mr. Heba ɛna Pidank baabi a wo biara no frɛ na yɛni nkɔmmɔ sesi a wadaworoma 0546 107 107 0546 107 107 ɛhene fa na nwumere wo sɛ Friday no deɛ no a na yɛkorɔ no yɛwie a ne sa na ɛyɛ Mizo Aperitivo ɛna 5G meka ne sɛ no a mede to TV no so nti wo a wodi machi wɔ Facebook live no so no na wanya bi ahwɛ ɛne nipa na ho onwi nti ho mani na wasɔ wotuom yɛya bɔka ama ɔma yɛ drinks de aba no wo sɛ kwabrani bi tɛ baabi no wayɛ nani ntɔ onwi tie bi wɔ nanim nyansa pɛ sika die no wayɛ bi di afrɛ mu nti yɛ deɛ no kura no wonim baabi ɛyɛ no nti wokura wontimi nyɛ ɛna woyɛ kura obi antɔ nti wopa agyaeɛ yɛ deɛ no yɛ aperitivo ɛno wɔto ateɛ bi ketewa sei ɛhyɛ wobɔtɔ mu a ɛnni ka sɛ ɛna ɛgya no ɛwɔ mu aperitivo no mu no ɛgya wom nti wonya bi sɛ yi a ɛyi ɛpra nipadua no mu nyinaa ɛpra nipadua no mu nyinaa wohu ɛfi bia wɔ nipadua no mu bia mu nso sɛ wonya mizo no sei no a wona wokorɔ no mizo no sei ɛmu odu ɛna wonom bia no pa a ɛbɛtumi agyina wo ho saa kɔsi anwummerɛ a wobɛnya aduane bi adie enti kyerɛ sɛ yɛ woyɛ ayeforɔ no woto din dwumadeɛ bi a wodie no ɛma wo remfe sɛ wonya aperitivo no a gye mizo no bi ka ho na gye 5G no bi ka ho 5G no sɛ woankasa wobɛyɛ no kwafo a ɛne sister frɛ wo sɛ ɔbɛba kɔɔ bi a na wotwi wastate yɛ kyerɛ sɛ ɛfiri ɛnnɛ anadwo nondu kɔdu baako no mu no wobɛyɛ busy paa wobɛyɛ vetting nti vetting no deɛ wobɛyɛ deɛ woyɛ no wɔ dɛm so a ɛyɛ 5G menka bibia anka ho biom frɛ sɛsi a ne yɛni nkɔmmɔ ma wɔ mani akyerɛ nti wonim deɛ meka no 0246 270 221 0246 270 221 ewiase yɛ ba yɛ sabi yɛwɔ adowa ne yɛwɔ wɔtwe ne yɛwɔ wansane nanso so no yɛgya wɔtwe ne adowa wɔ hɔ ɛne yɛkɔkum wansane ɛne sɛ universal natural clinic sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ enti waa baabi a wonam a manfoɔ gye wo sika die no paa sika ne wanya na abu soɔ ɛna wohu deɛ wode yɛ na wotu sika gu anaasɛ ɛyɛ boapayɛ ɛna ɛyɛ wo saa universal natural clinic sɛ deɛ nti a wɔsa woba no aso ɛyɛ ɛne sɛ stroke yɛte ne tɛ honam yaa yɛte ne tɛ sciatica na ɛsɔ wo to ase wura wo sisi mu bawura fam saa no yɛte ne tɛ na deɛ nti a wɔsa woba universal natural clinic no ɛnie ɛna mekyerɛ wo no yɛn yɛn mpanimfoɔ ɛna ɔmo yɛ adwuma wɔ hɔ no yɛahɛ da atete wɔn mo nimdeɛ obuo nteaseɛ adwen ɛne akorɔkorɔ ɛkwan so ɛna ɔmo de yɛ adwuma nti woba hɔ no sɛ wo yare a sɛdeɛ yɛbɛsi asom wɔ adesesom nti koraa no yare no koraa wura fi sɛ wo yare deɛ nti a wɔsa wokɔ universal natural clinic sɛ the whole Ghana obi agye tom sɛ yɛwɔ mfidie huntahunu abenane yɛ yɛde wura wo nipadua no ne yɛdɔkyere nipadua no yɛyɛ wo nipadua no vetting a deɛ nneɛma nkɔ yɛ no yɛyi deɛ afiri hɔ ne yɛma wɔ duro nti baabi a wonam no deɛ sister wowɔ akyire o hepatitis braneɛ ntu aseɛ ma wate ulcer typhoid malaria ne deɛ keka ho yɛfunu yadeɛ ne nneɛma nketenkete saa no deɛ yɛtu aseɛ na deɛ wɔ mu ni atonso S-line hɔ nom bo atonso ha ya kumase atonso S-line hɔ a ɔmo bɛyɛ bɔ nsuo mu hɔ ade nti na wo mfrɛ doctor na wo ne ne nkɔmmɔ because baabi a wonam no deɛ yɛgye ho sika dodo wonhu changes biara nso 0556 224 102 0556 224 102 ɔna da roma na nwumere yi yɛsi nkonnwa a yɛde nsɛm no ɛbrɛ wote yɛn ka Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 ɛno nso so ɛwɔ Nkoranza
ɛna wote yɛn ka ɛwɔ Sunwane Sompa 98.9 ekuya nyako chiami ni mone na napokunum ne abusuafo nyina nso so ekura mu ɛwɔ Sunwane na nakwabra kɛse ne anwumre yi yɛmfa sede wo mu ɛma owura Asante yɛbo Benedict akosua somo anwumre yi obɛyɛ adwuma no kama ɛde maami kuku a Libya Bogas of maami Premani akosua ejewa kodi akosua ema wafirimu ema wafirimu nyame nsirawo onya wo kɛse akoda no so de yɛtwɛn ha yie pa menim sɛ yɛbɛkenka news a ɔbɛyɛ nwenwi bi wɔ ha ne tiri ho de ɛne wɔmfa ne yize kura ɔba bɛto yɛ ha na nakwabra kɛse ne me sɔre so ma sɛmpa nipa dwumadie no atimi aba wakwam asomdwe nkan nyinaa